So for a moment, we are Papa Sonko Cassiva, do TV so. A moment, your money, Jimmy, done it, you're the son, and say, and Akwaside, and Akwaside, say, you are Baffour, Jay to Chapa, Baffour Anantahene, what's not say, I would dear day, only any addition, and I'm not something, woman. Anantahene and Atmosphere, say, Moody a day. Now, you share a moment, a money upon so. You will two for say to a baby, one pencil, or pencil, Cassia, one payment, and Cassa, or money brim, Baffour, Anantahene. And he, and I say, a doom TV, a bomb contain about BP. Now, and there, your hair, hawk for our moon free, a mamone, or moon soon now about the car, and sa, I will Anantahene. As I say, Nanam so Ubisua, Nanam Tamponiane, and Mr. Penny, Omuda at the share, Suano, Pata. Breton, also free, Pata, also Babama, Yuba, Baffour, Anantahene, also touching. Say, Papaya, I'll say, Wobby, Baffour Anantahene, no one will far. The bush of penny and a day in Saturn Sayem, our woman, no far say at the touching, then Toma, then so uncommon review. Baffour Anantahene, one charming. Baffour Anantahene, one chairman, and a charming penny, and a chairman, you're so decru, so hene, and a chairman, or Sadi, a hene, say, a war, you're so. Mamma, money, console, no more some any of the same penny, Umodita, a bushing in armor, I wore an entire if you move any amount also, and a day inside to Sayama, as I say, your chair Baffour, Yama Baffour Anantahene, a tura, Yama at the touching, but then told a damn comrade view. And there a year, a day, it kind of a Philomena 2024, a Philomena, it did kind. A man so on war if you have the film also any day in Saturn saying, Mumina, a man Baffour at the touching so called Cassie. I'm coming a bush of penny, any the bush of four, by a moment council. I'm coming a bush of penny in the bush of four by a dishing in our and now also again Saturn Sayama, one now so a man Baffour at the touching, we are by the man, you were Baffour at the touching. A day, a decline, a Philomena 2024, I believe a January, first week of the January, a year, a Philomena, a day, a decline, and I give Baffour Anantahene, you will 246 review, Pimso, I in a suno, saying a suno, saying I'm a cassie, and one a Brempon, Cassie, Baffour Anantahene, and what's not say, or Anantahene, na. Busiani was saying, I did in Saturn saying, RCC, Muna Emma Baffour at the touching.
Listen for sa ebuso bio yɛwɔ Adum TV so amammerɛ ne amane dwumadie a da bia de som mo no sɛbi asante yɛwɔbi kan yɛwɔbi kyerɛ yɛnua Gili a ɔwɔ story a ɔno nso so aba bɛka yɛn sa ɛwɔ Anantahene mu ha no na yɛhyɛ amammerɛ ne amane kwan so enti ɛma wɔn ne aborɔfo ɛfiri amamane a wɔduru Baffour Anantahene mu Anantahene Anantahene mu a wɔne aborɔfo fɛfɛɛfɛ so no so aduru ha na amammerɛ ne amane enti ɔmo pɛ sɛ ɔmo da amammerɛ ne amane adi yɛba ne yɛba bɛkyia no yɛbɛhwɛ sɛ ɛnyɛ no abɛsom adimfoɔ so wofoɔ dɔɔ so a ɛm sɛ ɛba yɛakyɛ ɛprɛ no so kɔ ada woma yɛsɛ kwa sɛ ba wɔkyia Papa no so do so nya de sɛ deɛ ntahra ɛsɛ no so adaroma ɛbɛ yɛ de di ka wa fi mu ɔfo dɔɔso ayɛ ni nyinaa so no pɛ sɛ na ntimo nyinaa so ntahra fa a ɔmo ba yɛ ɛna sɛ ɔmo nso ɛsɛ kwan adaroma ɔbɔ ɔmo ba ma de ato bi a na ɔmo ayɛ so akyɛ ne ɛsɛ kwan na ɛkɔ wɔ fufuo asan mo do ne hyɛ sɛ ntahra sɛ ɛkɔ awo bɔ deɛ Papa say, the power of the animal, or all chamber capability. To now, most of you answer. Now we go good at anybody. Because most of you don't answer. Right. I feel no one more about it. Before you go so I said, you may have been giving our Ghana something. How many amani what the Mamreno episode about the pew Ghana settlement and a buyer or name Abrofo Fita Awufi Storia a buyer. I say, a many amanity, yes, shay, a many amanity, one name Abrofo and a buyer if you Storia a buyer. Now, Sibi Sabi and Yatu, baby, I share baby, a many amani, a cockatria, a cockatoo, baby, can see say, if we see for Nana, a share Asante, a mamma na money. Ɛyɛ kitifoɔ a wɔn nso ɛwɔ Anantahene mu ɛna wɔma Baffour Anantahene ade tɔkyen wɔde nsa ɛto nsa yam ama Baffour ade tɔkyen Ntahrafoɔ nso ɛna ɛtoa so a sese wɔn nso ɛma Baffour ade tɔkyen na wɔn asɛn na wɔn asɛ kwan akɔ fikisi. For your share of New Year, Sissy, what's going on here? A Drew Ajimai, Akwaside3, Baffour Anantahene. Drew Ajimai, Baffour Anantahene. For such Chiakwa, or no one in your opinion, and say free America, English memo, Ababidru, Kumasi, Ababidru Santo, no, and in any Babidi at a Saba, and now to one free Amanone, US, Uncle Saba, only the Bussian phone in Annie by our own, a Babidi, only new Babidi at a for Ahima for society. Nana one yesterday. Oh, I am. God,
ma de ba mo sise ni nti ko bo camera ma ta na ko yi ra wo mo ade ti ana mo ya ma yi ni ra da ro ma e wa o ti share game da ro ma so wa na o ti ti wa o na sia no atna na o pai bo kese e de ma wonya ba bia kwa kodu e wa go chi me ye Estonia na wa da ro ma mre tinti o yi onya mre e ma me so mo na ase na nyame charge no ti se na de ade ya fi chance ye o na ase ni wadi wa de kese ade di kan wa da ro ma ye no so da bi se sa na tie dia bi o betutunu na ase mrika no no so aba no oba no so no na nyo no kwa na eba one na ire ne ma na ba so oba no na dwumanfo asote o media house no mo so eti se onu so ba no ba be so ni wrade a e yo mo so no mo nte na o mo ba na asante amane ne ne fa e yo no o mo so aba do ba be hwe no ba be text timu ra wada roma oba so no ba ba ne sapan o gra ne sam snap bantu nsamu whisky so banki bantu ni okra de bua mu ade wadaro ma wa bua mu ade na nanu mo bua mu ade na o so Baffour cameraman for the aso so mu aso o so bua mu ade to wadaro ma ura be de e besre na waso mama e daro ma ya ba din dio ya da sana no ale ka sa ono yomba ina na nyu azio gele yera se na no bi se mo de ba so kan wa be tina ku na yera se brawa dread na odo ma do mu nam no wa fo mu bra na ni na na mu kuma na bra na ebeyi odom no ke dom kasia o de ba na ni be yi o mu wa di tre no be da o na di tre no na afia asem property awa o de ba ye no kana oye nyina ye ntibi na o ma kwan enam so oni awo ho na ye sa dia ene nga be ka na ekuru nkasa e mo no ni awo ho na so be ya o mu nyina be tibi no o be tinya akasa na dia fra so be ka chi o be ka Estonia akasa be ka brofo bi nyina ye ba se ka fra fra ma ka wi ana wadana no ma ti ase o so be tinya aka no ye die ni da wi so a wa chi chi ma mo so ati ase asema wo ka. So my name is Gilbert Asamoah Jones, son of Ebenezer Jones and Olivia Jones. Right now I live in Estonia with my family, Anika and Steve. And we came here today. My wife, Steve. My son, Steve. Yes. And we came to witness how beautiful the culture is, Ashanti culture is. I'll be telling them so many things about Ashanti culture. And I wouldn't rest again without talking about us. So today I brought Anika and also Steve and the media house, TV3 of Estonia. So they take coverage of all places. They travel around Africa and sometimes even South America to check out indigenous places and also places which people have not heard of and wherever anybody wants to travel to. And we don't want to buy it. So, okay. Male, Oluna, camera is in the so I see a little chair, Ghana, I didn't know here. And my UDH is so a Tabi. Yeah, Oluna also a year interview. And production manager, Nakasasu, camera original is in so and a cameraman, loud. Production manager, Nidi Marcos. Laos and his name. After I go to the meeting, this will be your quick listening to see the poster. The buyer, no idea, because of the Mahobi Papa Show. Yes. Bro, Anaruma. Also, buyer, only a domain, I mean, Nigeri, Steve, na, the back. Steve, and audio mobile. Now, we have said as Santimai, Yamani, Amam refer, no, I do the man. Almost so pursue mobile machine.
Te ba sa so adwuma ba bi o ye adwuma no o sentrefo adwuma na e fro TV3 West Estonia we ye TV3 o Ghana Estonia de na o muso no so mo ba pro ewo Africa man mu ha nyina bi o so kra mo ko South America e ko twitwa enyoma tutura enyoma edimu na yes na so ba santimem ro ba no ani dem se bia de o medi atire na santiman ya mane ni ya mambre fefe no ampo azabe wiwe ono ani de ba afọ Anantahene ahimfie de na da bi o mu nyina bi de atire do ma bana o mu so aba bi twa do mu de akwa ma wiase nyina esoro mu ni dima di fefe nti wada Roma odida no mpanyimfo so do mu wa adwuma mu eso adi oda America da Tabi da yi America oso ono na omudi camera sin so a dwuma di ne ko nyina omu twa no Tabi so na ye interview no na Marcus clear production manager ono na dwuma di ne nyina no produce na cameraman so loud Adaroma also na ye twa for nyini nyina to mo ba ya na Adaroma eye dwuma di fefe ene asanteman amane ni amambre fefe and Adaroma Baffour says he has accepted your gifts and that we should appreciate you. And I'm a pro more pro on way, more prepare by We thank you so much for your donation. As you be an amendment of a management. And I am Zio. You are bringing attention or buy Obama, my dear, said, I will be saved about Ghana. Some Babes and San Mato. Zio. Baffour says that not long ago he received information from his eldest uncle called Nanajima, who is also a chief, and then his junior brother Nanaya, that he will a powerful delegation of your sort will be coming down to pay homage to him. And that he said that we will arrange for you to pay taxes in court. Zio. Na never come and share some person when Zio. Zio. He further says that after this ceremony, he will also proceed to Malaysia, where we have the Anantahene, that is the king of Ashanti. He also goes there to also join in. Now, He also goes there to also join him in celebrating the Akwaside3, and that if you people are willing to join him to also go there as observers to witness the grand ceremony of the whole Ashanti kingdom at the Malaysia Palace. You are welcome. He says that when you join into that place, for that place you wouldn't be allowed to take any video coverage, that you will be allowed to observe the proceedings over there. So that is what you agreed with him, that's what you informed him, and that was what was agreed upon. Interview me idea of the bench. I'm here once He says that however, if there is a need for any interview or for any financial discussions, after the ceremony over there, you will see how best to arrange matters for you. And the woman who ran a homeka, say, oh no, baby, I could do piano, the rain finish. When your papa says, then the bus of the abdomen. Come about my behavior. If ever say that here these people have been waiting for you for a very long time, and that is so much glad to receive you in this palace. And that is, we very much appreciate your presence over here, you and your children, your wife, your children, and your interaction for joining you today. And some doors into me can even ask to see You see that there are a lot of issues to discuss, but due to time factor, we won't be able to discuss all of them right now. so my person Betty about Cossembet Santi. The air was here was it. To me, I am where was it. May I share was it.
ye be a bibinti na na share this at all. And sure. Since that is glad that we've come in to learn about the Ashanti culture. And that whatever is taking place over here has a meaning. The drums, we call them the talking drums. Whatever, the way that the sounds that are coming all have meanings. The flutes that you hear them playing, they all have special meanings. So whatever is taking place, you encourage you to take very good notice of them. Also, me to me first, I've been changing the bracing many of the names. Since that due to time factor, I wouldn't be able to explain all those things to you one after the other. But with time, you'll find some time to explain them to you. That no matter who be, I don't know who be, I don't know how to say, And sure. So it says, so the little that you people will experience, that later on you'll find time and then And sure. that later in your private conversations with you. Why never yes, I do so, Supernina, Kabakuma, Sikabana. Oh, we are saving Kobe. I'm not telling you about him, refer trusting him. The one in government, Thank you.
Kwadwom do panyina woda kwadwom no na sese wo mo ba ye a wono ne Baffour bedi ade a edikan afini mu nyina kokwanya nso ne toaso a won so kra Baffour edi ne nhira ma kokwanya emrantie a wo kokwanya nso Baffour edi ne nhira ma kokwanya emrantie a wo kokwanya otufo se to abibio yere opemso onwan kokwanya emrantie abu som asantaman na oncha Baffour Ebusanfo hwe pani ya sese obadwomu ya sese oba bechia Baffour Anantahene jiwo tufo se to baby ono na prempon Baffour Anantahene fo sutwitwi akwa wonu apanyi na sese waba bechia no Mr. Saba waba bechia Baffour Anantahene Edum TV dia amama ne amane adwumadi nko ane de sommo ewo TV channel so abrochime mu ewiase fa na nyina ehwe ye ene Akwaside a edikan ewo afini mu nyina 2024 Mr. Saba awoye Baffour Anantahene onua panyi na sese oba denisa waba abeka Baffour ensa ewo Anantahene mu free amanoni ene baaye a woni ni nua e ba bedi ade sonko kese
Ọ̀fọ̀dọ̀ so so yàrá ìsásàbà yàwá oríṣiríṣi àyùmọ̀ba ẹsẹ̀ àsáwọ̀ nìkan náà yóò náà hẹ́bi sísè wà wọlé mu ní ọ̀dọ̀dọ̀ ìdílé sẹ́ ẹ̀sẹ̀ ìdá ní ẹ̀mú ẹ̀dẹ̀ sábà àgbà wọlé mu àṣẹ pọ̀lẹ́sì ọ̀rọ̀ àbújá ẹ̀sẹ̀ yẹ ẹ̀sẹ̀ àkàsà sábà wà sí bí àkàkà. Unfortunately, if you say unfortunately. Unfortunately, what I would if you say Baffour here, in America, Florida, in wife, Dr. Akwaside3, in Ajima, in ladies Ajima. They are in the Egyptian common. Na Canadian, learning is a Sunday, at the coming day. Meet now. If I say, the audition for a examination, and in school for Central. Assistant headmaster, a school for classmates in our witness. So, yeah, any Baffour, a baby again. And not at the community. It's written on also the family in editing again. It's in by so, 18 months apart. The buyer, Lupita, the snap, Petu, Brunisa, Petu. Asara nsuo abɛka 10 ɛna dɔkɔdɔkɔ soso nsuo crate 10 edu ɛna bebaayɛ bebaayɛ wɔntumi hwɛ mpanyinfoɔ bebaayɛ so a ɛyɛ Baffour bɔɔmu adeɛ ɛyɛ mpanyinfoɔ nananom Anantahene bɔɔmu adeɛ. Meeting like Anantahene Anantahene bom adeɛ. Ahempanfoɔ nso bom adeɛ. Ɛne Anantahene kamaramanfoɔ nso bom adeɛ. Nti mebaeɛ a ɛyɛ ɔno ara ne ofa Saba Uncle Saba me se me ne ba bɛdi adekane ɛnɛ. Ọ̀fọ̀dọ̀ wọn so bó so ẹ̀yà àdìsẹ́ de wá oríṣiríṣi sábà ìsà sábà àwọn ọ̀sẹ̀ mu. Sọ̀rọ̀ wọn ma ọ̀tún bọ̀ bùsàfúrú ní màkó màkó. My name is nearby the kitchen. I don't mind it. I don't mind the penny episode man also. I don't mind the roof to everlasting. The school for Maida, also Central and Metro, and I made a boy. And Francis was said, also in the equipment, my secondary school. Everybody is told my assistant headmaster. My open is one, and I'm a baby. I'm a box in him. I go for sound Ọ̀fọ̀dọ̀ so bó so ẹ̀yà àdìsẹ́ de wá oríṣiríṣi ìsà sábà sọ̀rọ̀ ma obi ha ọwọ́ Africa bẹ́ẹ̀ lọ́rọ̀ ma àfi bí edu náà sọ ọkọ̀ efia náà dẹ̀ ọ̀hà ọba abẹ́hyia ọ̀ sẹ́kẹ̀sì tiẹ̀ lọ àfi sọ àfi àfi yẹ ẹ̀ka seẹ yẹ adé di kan kọ́ àfi wọ̀ ọba wọn kọ́ ẹ̀ náà ó di ẹ̀dá ó ti mi tẹ̀lé fi ẹ̀sẹ̀ dẹ̀ bẹ́ sọ ọba àwọn gbòòjì lọ ọbẹ̀ sọ ẹ̀dá ó di adé ọbọdé ní sukuu fọ́ ẹ̀ máa bẹ́ nọ́m nkuma ne mpanyinfoɔ edumɛ asan headmaster central
so ne ne ko school ami so ne ko school central Aroma so when you go over here as about the show in Muya there one to me man is a pino or Prince Yuna can do Doctor can do whiskey pen to Brunisa pen to Rama said it and I boom my dear Rama said well this year Saba don't know do not do more the idea anymore. And I'm going to print this as a Lucian. One print where one print is as a Zio. A friend and this argument. Zio. Of saying, great, you can't end this argument. Deeper, Papa Diatuno, and a Medina, Diatuno, Tina, Uncle, and then Sabbath. See, you get it to Deeper, Argument, and then our for Uncle Saba. You have made background, but I'm a weekend with little Sabbath. The Baffour so remember medical or net to Saba. I know for the Babemo weekend, the back 20 pounds or also for this Sabbath. Say also night my penny was so look to Saba. San also want to Saba to be also not penny or not to Saba. Oba, nothing there and not the question. Say, great, Oba, I have to be on and great. She did anymore. If we are quite brim and a moment in the 290 and 90, saying the idea. Obi only a man will be and said, you mean Pan in your Say, film quite a brim, what can I hold? I'm over who said, what did they tell me? If I'm out from the town, so we are for far. Men, my back will drive my own. Bound to my well, you send me a no pass it. What's the matter? You are proud, no, you are pretty good, man. I'm out for who's in your power, but to what day? We get an answer, say, Viviano. I said, the post school matters. The post school animal running free. Also, post to matters. So, post to a person of people, or people Java. What the two and I'm one of them. Also, no kind of one or do a cheat. Or no, Anantahene, it's a phenomenal fountain. I'm yes, why or not. It is not today. So, sorry, I was so I Or don't you free or the school central? Also, said on Lucy, and I will go so steady. So, Lucy, you know, for our account one, and yet, I'm a little too our I remember my mentor, I did it. And you remember can horse central. I did it here. No, see, I mean, the bay and can Saba more. So, we are only American. And the money you through almost in the account horse central. And then that's something like I mean, I said, okay, and so I was saying, idea that is what you were born in the money, Papa. Yes, say that also you do need a Sapata Biano, woman, or say no to woman and opinion as a previous. Of Saturday, Odoma Papa. Now it's a I'm afraid no quite was half of buying one. You say, what can be saying in a boom my back? So, Joseph Siano, why did you say, okay, was in a boom, I'm not back. Oh, now, they just said the money and found so, no, when an unpaid was asked, Sam of Swede, who paid was an answer. May penny is good was a for the offer. Or no man in 7 but no offer, and I my own Yasafan. See, there's a good and two good and broken a kind. Or say, who fall for your offer. There's a night or no deal of you to a fan idea, Procopay. Oh, see you come or being as well, or being so kind of. Susie Sansiva, we get to a soy over now. We don't talk about you go mad at them for to imagine. So, well, again, to whatever you through one motor, so move this answer. Only to make a master cry. Ain't it, dear Procopay? Again, I did Procopay. It is Oba, my whole fee.
na Akwaside di kan oba me ha o ne ba be so pe also the oba ho fi Akwaside di kan pa oba na hi fi ha se producer ori bi ade oba na awon te ya ko wa ma si ese o ti ni aba so wa twa ma ko sia lo na oba ma ba bi ade se na da bi di ne ya chi papa se producer ayo ka ko osi de bisa de ne ba dia na dia ko weche no ba ni che na ni na be ka bo ne dia de to isi sai na ho pa se wa che no ba ni che na ni na ba be dia de wa fo so do ase pa wa ya de o frame video si ma show ni chef o ma dia o di ma show bi o na mu se no se mi Christ se oba fa ko ni na ko se ko te ko Obiara de susu ene ahodi ta wochi. Ebe wa for person ka cho se ni ka ho bomu a. Na enya sample fo wi e kira. Na susu bi ta wochi. So tiase. Afa so do ase. Sini ka je ni asida. Sini ka je ni asida. No susu kra se be ba nesa. So aba ma na ho dwiro pa. Ama se bi enu akra. Na won temu fru mo kwara apere no mo se wa she no. Olwasi on tokoso na mopeja na Anantahene neso so yepeja no yekesi afasi so na se beto no office ase to so mo koso bia It's only a down, so you see by this program here. Let's say, the colleague can let's say, be a consumer. Papa, you have a little bit of let's say, over here, and Champion do a son by the summer. Go alarm. Now, Basso, alarm. I say, Nadi, Une iti na Baffour na America kai omen ba pai ba so ima na ogosi atinapa na so no jumai de do so ye ma o di ba bi a no ye di ma no na so no retiai afi oto bi obetu ya so omo ba nyina no ofre ba pai na ba so ima o ma one no enso na akoye one na busa pan kwa na enso odaroma oso de beto wani e ma oye ni wa e bi ko fre ba pan no so ba pan no ebubu bia gu na so a wa ma wo bo no wa ma na odaroma break ya America prayer nti a na si okon de ko wa wura atata eni ye otufo e no ma e ko so ho no e ko sre otufo se na daroma suma ba so ima ene ne so ne asita wo ne tana no e koyi e fie be nsia yi
nsifie hɔ mɛso odi dwuma bi amfa mmoa no ɔsɛ ɛnam so ma yɛwa wura ɔdaroma Anantahene ɛka kyerɛ sɛ ɛdeɛ ɔhyɛ na abusuapanyin no ɛnkɔyɛ mu adeɛ no ɔkɔtwa dan na ɔmpɛ nipa foforɔ ɔsɛ hɔ a na ɔka kyerɛ wa wura Anantahene sɛ adaroma abusuapanyin no gyina hɔ yi ɔsɛ ɛnam so ma Anantahene nso de to abusuapanyin dan sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔhyɛ nkɔtwa dan na ɔmusi ɔbaa panyin nan mu nanso no wɔyɛ nipa kutire deɛ na wadaroma na wɔbɛdi dwuma biara wɔ akyi a ɛyɛ yi na saa bɛn nso no onyanteɛ nso sɛ wɔatia wɔ n'akyi tiɛ ne dɛ ɔbaa yɛ a yɛdi kan ɔbaa ne so yɛtɔ so mmienu wadaroma yɛsi wɔ mmanhyia no nso wɔde bɛto ani na wabɔ amanneɛ sɛ wadaroma wɔyɛ no ɔno ara ne tiri nyinaa deɛ ɔntiri saa ho bɛdi dwuma biara mmerɛ ɔmmɔ amanneɛ na wadaroma ɔbaa yɛ a yɛ hɔ no. Aba so yɛwura Baffour so ate. No, catch them about time. Somebody said, but before some woman, Madame Messon, no man come and tea. Yes, you are Anantahene paying for us or NTB. Yes, you are. Now, Sabi, near a tea anymore, sure. Now, dance a swabber. Sure. About where I say, I send you in the yard, you can't go. What's it now? Only if you told anymore about it, there was a man near my grandpa's. So, catch your say, the dark, the brand, that will be answered. Sabi we are my friends na papa to the now then in very full no obia ente asema wo de nam na so ko me na madam na Anantahene anu asem no no abegina fidie maka say you ase onko ya mane no mfa tu oba na konya so no mfa from na de ina sa asem no se bo ho ban ne tu de so na mo ne de eduma you ase ono ne fekutire feko no ananta feku ono ane da no sabi ono de kura nti abo ho ta e de call ma yewura na ono ane wura ka asem die o tiri bubu nti e ka se wo yesi a na bia wo nti no se o be tira video so be tira Anantahene e de za se yewura anwa se baba be tira no dia na nie no so he no bo ho ban na say you will see I saw them when I was here. You sorry, na achama for ufia mabo people mu achama for family. Yeah. Na yet mana mo ne do tu for no asema ye. Yeah. Na o se bo mo. Yeah. You say so be dan mu a papa dey why say na o dey here today. What dey na achama for so abo yewura so acha before a owo fugu yi aso amane de esi na ntisɛ ya wo ma yewura ayɛ ya ma no wa pɛ ma bɔ ho ban that's a blue yeah that's a blue na o won pe gwan ne yenya amane e ono na sɛ de jo so no he no tu sana no sɛ ono be ko danya mo bi so bi na ko ye ono yeah ala gawe yewura say asama ọba ni Anantahene ka kyerɛ o sɛ o sɛ hwɛ ne bɛgyan na yɛ mu adeɛ ɛno no nyɛ sɛ o na o so ka kyerɛ o so o ko bɛgyan na yɛ wo wasɛdeɛ sɛ o bɛhwɛ no abɛgyan no o agyina mu na wayɛ mu adeɛ yɛ na tɛ sɔre a hunu wɔ dɛ yɛbɛma wakɔaba sonko kɛse aba Adum TV so Adum TV ɛnɛ yɛbɔ nkɔntene ɛbɛpie mu wɔ Baffour Anantahene Baffour kusu twitwi akwa na hemfie ɛna yɛbɔ nkɔntene bɛpie ɛnɛ ɛyɛ adɛ a ɛdi kan afini mu nyinaa ɛnɛ adɛ ɛdi kan ɛwɔ 2024 ne mu na yɛbaeɛ no yɛhu sɛ wo ne obusuafoɔ a refiri amanɔne US ɛbaeɛ na wadaroma yɛma wakɔaba sonko kɛse ba Adum TV so na yɛne wo twitwe nkɔmmɔ kakra na ɛdeɛ na de wobɛpie mu ɛwɔ ha sɛdeɛ wokae no ɛfam kɔkusaba ɛbi safam Andrew Agyama mino wɔ America Florida na ne nua ɛketewa ɛne Baffour ne nua panyin no na ɛnam sɛ mebade bi a metaa ba me ne me wife no Dr. Ɔhene wa Agyama metaa ba ha paa ɛbɛfie bɛdi nkɔmmɔ
na ɛnɛ deɛ mebaeɛ bi m'ani agye because mabɛbɛto adɛka no ne wɔ sɛ meba na mene me nua no ne m'abusuafoɔ na ɛne ne bɛdi adɛ nti ɛbaeɛ a tie wa yɛbaa sɛ yɛba no na bɛbɛdi adɛ ɛnɛ so yɛ adɛka no da biara ɛbaa ntome nti na ɛto me m'ani agye paa nti mebaa ha m'ani agye yie sɛ mene me nua Baffour ɛbɛto no ne yɛdi adɛ na ɛdeɛ na wo ka kyerɛ ahwɛfoɔ a wɔn wɔ amanɔne ne abusua a wɔn nso wɔ Ananta akonnwa ho ne adehyeɛ a wɔn wɔ Ananta akonnwa ho agye mɛka kyerɛ ɔmɔmmɔ amanɔne sɛ gya obiara yɛmmra yɛbɛɛ kyerɛ yɛmmra ne yɛmmra Anantafi anaasɛ manhyia ne yɛnhwɛ abakɔsɛm sɛ adɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ anigyesɛm nti sɛ obiara bɛba nneaba no bɛhu amanneɛ no yɛyɛ sensɛ bi bɛbɛ fie ne ɛfɛn sɛ ebia sɛ Anantafi anaasɛ manhyia a ɛbɛba ne sɛ ɔdɛfoɔ otumfoɔ ebia Akwaside a ɛde na ɛbɛba ɛne di na ayɛ fɛfɛɛfɛ adeɛ a mɛka kyerɛ wɔda roma yɛhwɛ na Baffour ɛka bibi sɛ opagya wo ɛwɔ dɔm no mu nyinaa sɛ wo ne noa ɛna starte yɛ school mo mmɔfra berɛ mu ne sɛ mo nyine yɛ nyinaa ɛmu nkyerɛmu kakra nso ɛne sɛ bɛda ase ne kura mu me din paa de Akwaside na Akwaside no yɛ din bi a ɛyɛ John Mensa Saba sɛ wohwɛ book mu a ɔno na yɛde ne to me nana na deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ Kofoɔ yɛ nana Kofoɔ John Mensa Saba no na ɔyɛ lawyer ɔdi n'asɛm ma no ma ne di bɛm nti ɔbɛɛ fie no ne a wome nana Akwaside ɛne yɛde ne to no nti Akwaside yɛ din bi a ɛyɛ din kɛseɛ ɛwɔ abusua no yɛn nyinaa yɛwɔ fa ɛno nti no na Baffour deɛ me ne naa na ɛsua nyinaa yɛtete yɛn mekɔ central ne yɛde naba central baabi a ɔbɛkɔ bi a ɔkɔ prɛmpɛ ɔkɔ tech ɔkɔ law school nti ɔno deɛ mene ne te sɛ nnua obiara kora hu yɛ kora no a ɔnim sɛ yɛ nnua baako na sɛdeɛ ɛka no ɛnam deɛ agye ne too me no ɛyɛ Saba Akwaside no nti abusua no obiara de buo ne biribiara ma yɛ nti na mebaa ha a abusua dɔm no nyinaa ɛdi m'akyi ɛno yɛbaeɛ a yɛne Baffour bɛdi adeɛ Kodama yɛda ase sɛ wonya abrɛ ma yɛ a wone yɛtwetwe nkɔmmɔ na mmerɛsɛm no amama ne amane adwumadie a yɛde som ɔda ne da nyinaa ɛwɔ kasafonyini so ɛwɔ wiase afa na nyinaa no yɛbɛsa aba ne no aba bɛtena se na ɛno adi amama ne amane na yɛhwɛ a sɛ wahofama yi a wode ba yɛ yi a wokyerɛ sɛ woyɛ asanteni mapa a wofiri amanɔne a sɛbieburu sɛbiɛsɔn amama ne amane adwumadie ɛyɛ wo fɛ ɛyɛ wo dɛ ɛyie nso paa yɛbɛsan aba na yɛne wo aba abɛhyia ahwehwɛ nkɔmmɔ nso medam ase nokura nim amanɔne yɛhwɛ mo TV no nyinaa mo na mo yɛhu ɛnɔma ɛkɔ so especially Baffour da biara mode to wɔ no mahwɛ no mafa no ka kyerɛ no sɛ sɛni tina ni agye nti mo so adwuma a moyɛ no mo nkɔ so nyɛ ɛne deɛ moyɛ no manhyia biribi a coverage bi a moyɛ mosuo no nyinaa yɛhu no nyinaa nti ɛda mo ase because akyɛ mmerɛ bi meka kyerɛ Baffour sɛ ɔsɛ ɔmɔpɛ nipa na na kyɛ ɔmɛtwitwa na ɔmɔde ato YouTube because ɛnna ɛsɛ aba so sɛdeɛ amanfoɔ bɛtumi ahu amammerɛ ne amanneɛ sɛdeɛ ɛkɔ so a mfeɛ bi nyinaa ɛhu no nyinaa wɔ hɔ nti ɛda mo ase paa yɛyi mfiri mu a deɛ moayɛ no deɛ ɛntima because ɛnɛ deɛ ɛkɔ yi deɛ mo na yɛhia mo nti monkɔ so ana monyɛ deɛ moyɛ ɛda mo ase paa nyame hyira mo ɛso yɛda wo ase ɔhene yɛma ɔkɔ aba soronko kɛse ba Adum TV so bakyɛ wobɔbɔ wo din ɛfrɛ me Gilly Jones ba me asante din ɛyɛ Kwabena Samoa Kɔkɔte Kwabena Samoa Kɔkɔte a odin ɛhyɛ adaka mu ɛnɛ yɛhu sɛ wofiri amanɔne ne aborɔfo bi a wɔn firi amanɔne ɛba asantema mu aba Ghana man mu ɛnɛ ɛyɛ Akwaside a ɛto so ɛdi kan ɛwɔ afe no mu nyinaa na ɛdeɛ na de wobɛpie Baffour Anantahene ahemfie ha medase ɛbɛyɛ decade bɛyɛ 10 years ni mekɔpie mu Estonia na time biara no meka baabi a mefiri ɛkyerɛ wo mu ɛdwuma a meyɛ ankasa ɛyɛ chef meyɛ private chef a menua aduane wɔ restaurant bɛyɛ abobɔ
me so cultural, cultural minister. Most of the time, yet Nasia, the Cassava culture, Asante Amamre. Almost say, baby, is a walk on the air, and you know, near Paco, Naya, the Outcome was it. It's almost shut up for the Papa. Oh, no, Baba Sena, Africa, living it. If you say, Amamre, it's powerful. What you say, do over. The Casacra was sitting, move, what you say now. Senate, say, Sapa penalty. I'm saying, the Mundi Machina Motion, which I never saw. The mobile Meniachi Papa. It's here one say, if you're Estonia, say about the Sena, kind, especially Asante culture. Share your big will so as I'm one Quabas from Caucasy about Doom TV so. Now, share a man would do more a free amonone, or any will buy any who say would do a mobile. Now, media for would do a mobile, almost so essential for make us say almost so a war a coachman I would do a mobile. Now, I'm running a money council, would do a mobile, no, who say. They are lost of words, they are short of words. Somebody will back up. I say, a weapon, someone will say that. Recordiano Mubabe recording. Recordiano Mubabe recording. Yes, when you have Papa, so Mubabe. Again, I will catch Yenu more, our more Amanone, our more share, I will do TV show. Well, and won't pray back away for you. Won't pray one way. Won't pray back away for some penny one way.